enti obia what to me was bibia was ruodin. Yes. And so at the moment I wa fa soma adwuma no the friend no obofo. Sara so na ba asase so a obia ya be obefo soma na adwuma no wa ba won nche no osumo be friend ne dan obofo. That's right. Na obofo no ye wo mu mienu. Okay. Ya were the fallen ones. Obofo a yesoma wo ba no. Wa ba beje yen kotoa ne ye so de eje yen afode ne yen afede yen somo na kire se wa hwiase yadan osoro fallen angel. That's right. Sara onyame nipa bia wa asase so oye obofo enti me bie ma no se yasoma me se memra wonche yasoma me se memra wonche na me ne wa kasei na se wo fro bia bona ma so wo nyame ampa ka beka se unyame bofo ayadan Amana ba wonche. Magana fo nyina akwaba ediba afidi kese so attention TV so mu ni mo hima ba akopɛ mu PSC na natiri ne masan ba beji mekunya me ba bebie eja ne nsensem atwa ye ho wo social media te se eji atesi wo ho me ba beji mu de gu attention TV so de amamo Adom Kyei ba abonten be ka se oyo obofo na Reverend obinim so de nanu nsem betu dia fa asem wo ya Adom Kyei dia be kan no ehun hesi ankasa no Adom Kyei aba bonten aba be kirekire nsem mumienko tie audio wa etwagu ewo oman Ghana ne embra media nkadia mepeni ni die ni obuo kwan so no. Okay. Bible akansa ewiase ne se wonemo abisa. Okay. So wonemo berebe na wo fiti prekope edi atem de die atembuo eno na misura akire ma wo obia esa. Okay. Yeah. Ese me Steven Adom Kyei dia obia ntumeme ena me no dia na me ya kakra ne se o sore me so na se afesunsan so bonene ba na wo be pam chwa na akwete se me na me eno na mempe ahohom agu ho nyana dia yade soma asem esoma no oba oyade bofo ma onyankopon atu bofo ayade aba wonchen enti obia owo to me was bia was ruodin. Yes. And so at the moment I wa fa soma adwuma no the friend no obofo Sara so na ba asase so a obia ya be obefo soma na adwuma no wa ba wonchen no osumo be friend ne dan obofo. That's right. Na abofo no ya wo mu mienu. Okay. Ya were the fallen ones. Obofo a yesoma wo ba no. Wa ba beje yen kotoa ne ye so de eje yen afode ne yen afede yen somo na kire se wa hwiase yadan osoro fallen angel. That's right. Sara onyame nipa bia wa asase so oye obofo enti me bie ma no se yasoma me se memra wonche yasoma me se memra wonche na me ne wa kasei na se wo fro bia bona ma so wo nyame ampa ka beka se unyame bofo ayadan Amana ba wonche. ena me bofo a me ba se nyame ni pe ade chi bo afade ma me to sra ha ma me bra ba na afede be koto me na ase wo na che se mayadan ma hwiase e wa abofo nyuma ne dan emu enu nti na obofo no e ka kire John no se enkotomi ensore me na me nso me ye enti me ye osomafo na se wo menu a me ye somafo me ye bofo na wo nso so ye somafo me ye somafo se wa na che se wo so ye dan Bofo. Hallelujah. enti no nyame mu no
enta ya ka ho konkura nyonko fa Okay. That's right. enti se o bom paya we no mu yesu masem anka me de beja bra me bra so enti nya ni nyinam na mebiem in the public domain. Right? Yes. Every say ahemfo chene ya no Ebi. so ahunu o bom paya Yes. ahunu Yes, sir. osoro esese u dedicate wo ho e declare ho say wo ye de osoma wo a obekọ enti abofo so ehu sound so say wo ye den wo ye obofo. That's right. Enti Moses nom Yes. ahunu David nom Yes. be say adifo na twa to na ye secret prayer. Okay. Mbona kukwem. Well, enti na Moses ko 40 days, 40 nights. Elijah ko 40 days, 40 nights. Esuafo no ko 30. Yes. Yesu ko 40. That's right. Me Adom ko 40 days, 40 nights. Na Yesu ko 40 days, 40. Okay, then. Me ko 40 days, 40 nights. Yesu mi ko breki. Enunti na wo wakọ wo 40 days, wakọ wantwe a wakọ ahe unduru de madwin. Eje me kirew. Hallelujah. Na say say amen na bribi ekura. Amen. Amen. Na no me declare wa ha no ma say akonya no abedi Ghana na me. Una what is You That's get right. time. Now you get time. Te da me ba am be kunu say ade say we so onua bi ofi abrochire na ode ba. That's right. And no dia be say. Me na am to sunti ye pon am fenhye me. Hallelujah. Why? Coronation of the pain. Why? Yes, sir. Ena sumasem ni. Ye wo Bible ashase no wa hu. Ye wo adifo akese. Adifo Nketwa. na akese no de anu wonder o man ano. Ena nketwa no so de da asafo no. Wa hu. De oba Kristo so mu a wa hu. Anyame nipa for the dan sorry ano. Yes. Me na sorry ano. Me da o man. I know. Enti me no millennium Moses. So what you say? Enti na maka kire mo say me ne mo ni asori membership. Na o se me mesa ne mo. Yes. Na me mfa mo mra na mo mbeso mo no. That's right. Hallelujah. Yes, me mfa mo mra na mo mbeto collection man. Am be didi mo. Very. Me di entesa. Me da o man ano. Enti me no me wo soro ene no se maka chem se me bra so afi me kam bibia pram bi Yes. me Adom me wo soro nya asofo sem Very. asofo de se o collection Yeah. se otie me nya asofo sem na ya wo de nipa na atete no na me de ono ana apam. That's right. Na yan yeseso no me are the most fortunate because Ghana need the nyame be power or no one can say you okoye fasting. That's right. Because Ghana. Obi a ne maame ne papa ahye na mane abobra. Yes. Na onya ba bi si ye wode beyie ni akeka to ne maame ne papa so nti wan hwe fie. Na maame yawu oba beton ni funu. that's right. Ba de ba be jeans abodi adi. Ofo say sa nipa we ebi wo. Dami. Say what you say? Emuda ho. Ade na ya mama me, de na ya ma papa, bebiro ya ma. Enso owu ye. Obe high hotel. That's O right. sua wo dom ne wo wadwuma mufuo firi kuro bi so. Aba be sha won. Na ya bon san kese ya de. Na o je sha wo. Sika kura busua mu yiyi amofese wie ya. O twen kuturuku se ya mfa wo di ya da. Ema o jinsa abodi a hyehyɛ wo ton wo maame na osan wo ka wo ton nimu o yare so kapre Once and yama. o fo se sa nipa we ya ni ye firi Very. tino se me so mamo ehrutia ni akyere bin entam so what you say na sa nkrofo dread fo se me beda won no na memra ne simple Very. mo be 2023 Hallelujah. onyame nipa bia no oye osoro obofo wakoje osoma adwuma
enti na memese enhwemanim. That's right. Me hawa for there. Yes. Me hawa envelope. Yeah. And some me. That's right. Soma ti asabno. Yeah. And frame me no ni counselor. That's right. Ane wo so sofwa. Wa ba se nyame na asma. Ane ye koto wo. Mesama ahwefo nyina akwaba ediba attention TV so mpamcho mo subscribe channel no ema me na mo share videos no across all the social media platforms so no emfa ema me sa na mo like page no so what yes na comment ne so atato de edi ama me na natelema kra mo da se ne me sign mu e be share.